Yemo bibi akwaba de ba Okuman Radio na fe Okuman TV eso na Okuman tankers ye ne mo aba bepie mu e wo Akuapem entrance mu ha sei Akuapem school na wa wo hwe se ne kwan aya ahomete enam so me ni nkonfo binum ekasae asema wo ka ne se woni mpanyin bebre edi hu nkomo ai na ye kasai for over 8 years ne kwan ye se won hu hwe ye na hampo ene obeye launching of free SHS na wo hwe se ne kwan ti a emfato Akuapem nti nkrofo akasa impanya kasa etitira kasa e de akyere mpanyin ye hwe nim se mpanyin so ebehu bibi aka no matumi ayi bibi e de afa no Akuapem etumi nya ntamapa efra enti wo hwe se na kwan mu etu ntokrontokro mpokra na so obi di moto na eba gi so sifem na wakukuru moto no kra de apagya anza na watumi akonanim ahomete kasa horo a etwetwe mu fa ha gi se wanhwe ye pende akotu tai gi se wo to bo ase pa enanti mu anza na watumi akowanim ahomete ye hwe nim se mpanyin ebeboa sinse obi benya akwanhia wo so obehwere ne nkwa nti Akuapem ye hwe se ebenya ntamapa ne efra na ye yi a eye